Penifo, Tanapo. See a cassette, a vessel, Sawa Dewey, and Koswa. Now, Sebi, would say, money and Mamma than you have to tell us. Eh, Monsieur. Tua, and Manuia, so what Wabusha for. I did not Sabrino. Now, would be Bibiana? Hey, Tua, Bibiana. Hey, Tua. Rempong. Ewa. Rempong. Ewa. What do you think? When I only have a question. When we are how, Hey, no. I will. Everybody now. Papa, Cocotas, now we home. Ah, when a member has worked to you and was there, you can go quite. Transit. Ah, the growing sound. No, Nade. From Pont. What were me a seal? A do fish and a man fear become war. Eh? And I some other one when Inca. And now, no, we, I didn't know. Or you call me away, Matiasi. About Nanny Penny 7 say. Not just your own yet. Miss Amarco. It's a minion. Eh, I'm a quobium. Go, Uncle. I'm a quobium. Go, Uncle. Di bomb. Aye. To him. To him. That's a regular. Fiticotian and what you groom. I Judy. My son, I didn't found. Amako, Unyam, I didn't found. Small work, I don't see himself. I didn't know which one you could sound. Eh, Amako, another. From Manson. Union Watom, or Casancasa. I said, be a buru, with me Casaides, which are an animal. When you shake, don't mean cashing. What's the meaning? Frimpong. I didn't know where. Frimpong, why wasn't you good, no, Mamma? Huh? Make out him and him, why wasn't you good, no, Mamma? A good year, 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 and you're the media. Maybe some media. I didn't want to media. I mean, I know. Miniano. Papa Nebano. Never on the bano. Nothing, Mensum, Mamma on the bano. Mensum, Mamma, and on the bano. A good idea. I am Menodia. Menodia, wouldn't name the walk. When I wouldn't name the way, Mamma control. So wouldn't you mind me come what? The idea one will know ye. Frimpong, me, Mentran, how? Am I win your good dear no? Now find your Japadiacas here, and to me, man, who was in our pound. Nian can't change that me, your cooking, yes, sir. Frimpong. So I'm here on, there may no bayano. A good year, maybe. Share, I want me come what to say. A Japadiano, me papa and a demami. Woo, me mamma and the bano. And to me, pa, and a me mobi, I mean, Quamidia. What Timmy Cassam and German, Mr. Miniano. Me, Miniano. From Pomacy, a good year, maybe. Ah, Nam papa. Or woman, or come. Me mamma bano. Me mamma bano. Some men are here and come to the Bamon. Frimpong. Some Pamania. Eh? Never me papa dear, sir, a good young man now. Frimpong, Messi, a good young man. Messi, a good young man. I'm catching a county. Frimpong. Dempo, unimitrim, unimagina mafa. Some mamma be, some mamma, Wabajana, and maybe a contact. I didn't so win the and now the answer. And to me, once, and son, I will put him upon a pion. Frimpong, Messi may be. Soberman be a member. Namaba, Nimprenuso. From Pomena make us ask a mutual. A crab also of a father, Mr. Majibi. Me, Mr. Majibi. What did you? Yo, share, Amako. Me no need be a chat. Yo, what it? Would you? Most of them out there. Number would you see? A young woman, and I idea. Ah, when you bring blood, yes, I don't say idea. What you have to be here when you bring. Frimpong. Amako. Makoda Junhua said, none of them here. Why, in here. Inform Edican, fetch me.
cheme pa se mani etra mani nton na sebe mpre duasa mini apanyi di anka mene no kose enti ase bi na menya isro achema wati wakamati yodo enwa nyi enwa chinye mini no ti na wonti no mabiase na ma banisa nti wakamati mini ni asembia ti ase de na mentini mabiase sense eni kwanse me yesa na sebe wona wo papa awu enu waje wagudie se wo furu pem na se wo membia maje se wo membia eni kwanse me no wo ko nti se waje atuma meso me da wase na se de ni nua ne sitie no mesrew yenye saa akamati minu ni asembia no maja bibia manaka na frimpon se wo ka si di noboa ade minimba nse na boa ma odie na konanim se me die no mfuye na age afa nti si a wate masi mesre pemre na menso yenkonko boa me na menye mafu no why mati so bu mfuye abufo ni die ahi waka mesi mate pepe brebre nso a memo waso ate ni makoja yenko na kokko boa me se de be ya me no baye no enka mure mate ewa ko boa adade papa obo de ya da woma ochina meni o papa ketwa e kwa twede akoye na jima bia ma no ti misrew me di bibia agyaw hwe machi hwe adwuma agu yeso wa wirem ho wa moamia enyi mpese ba beto semeti atochima ti momodin ase bo hwe bibia ya ma papa unya banso wa enti hwe yi ma mate papa na papa ade uta dwene se me ya bofra bi mu ana unya bofra ba menu se wanyini pa wo kura ni kwasenka no anso ba ka chemi se onim papa kito akwa ba na emom de waka mate mehwe wachi ma toto no ma sene be ya wo ba wachi nya basa midasi papa ukwa mencho ekwa menche ukwa ya uchore bontu wele ya blanta osu wonche oh wono no ama ko me de mablu mabele what do I say ni ye twa quantity sa ye nu fie da aden frimpon ni se ka ba me akufie na kaja ya ko fure ho na ya pedwan bi aji ya da so ne na mwire mu hasa how do na me ni sisa ni yako frimpon ko kuma ti ye me brevi de se me bia de tro se me bia de tro pa na wo hu se enobo na no bi ya ya nyem sa enobo ni nti mati koko dan ma wati koko dama mani agro mati koko dan ma na mpeso de wani ekoko hu ni se na wo se ye mrenwu minian ana wa bomadi o wa mani ade ko ne di o ya na se wa nya so mfa so a mo ye djuma hu no ni kura pa wa ya de na wako uda wana basi siana dada dai Oma beta wiem hasa
Awe. Nana no mante. Na pa ga mai. Swampa choko mai. Ondo ko so ebo. Wait. Misrumo. Amako. Adai. Amako. Papa. Prempo, adai. Amako ni na to frimpon. Amako ni na to frimpon. Prempo no si afanu no. Asabatu yaya. Papa. Denta. Asabatu yaya. Ade. Papa. Minye me pausa. Arare usine si afanu no. Usine si afanu. Ribawe mi yawo. Ribawe. Open frimpon. Safo. No open frimpon. Say the name say wo. Ne ba ne say. Ena. Wo betra ha wo waye basa sa. Safo. Mi huyo. Na mi nua mwako. Magudi a wo pa agye afri mi 70. Opese me kire bebi magudi ehye. No wokofa. Enu nti na wa hye da betitiri mi ato ayo. Senye nananom ne ma bepia ha. Ka me hye ha na mawu. Mi huye me ti ase. Asemani. Amwako. Eti wo di odun kuma ebo wa na me na wa na do pe bai. Enti ye woni pe bi wo wi asese. Wo enti odun kuma body o kan. Wo mi ehini. Amwako. Edi na wo pe wi ase. Amwako, wi ase obi enu obeka o. Ede se bo a. Enyina. Amwako adai. Yo ya no. Aso pe bi ga nai. Amako te pre rolling. Action. Hey. Nana mo fa me bone ncheme. Fedie no wo die. Fanyina mo wo. Boni we mintimi fanten wiase. Se me kwa twede a enyiye. Boni nsuma kuruma so mintimi fanten ha. Anokwa boni nsuma. Nananom mo fancheme se meje me kra firi mensem. Papa. Alade. Wodi e beda na nanom ase. So masa do abekensa. Minimini. Asida pa anya edima na nanom. Na ni da si esa be hu bi. Enikwe twadi amponi na nanoma dahoro manti. Enu nti na masaba fia monitua ni. Na mpanifo si abuburo kosu ade ebe ye nseda. Sese papa. Mituo kwa no. Ese me da hibi na mesa su. Minim se wonti ase da. Ebe ye wonwa. Sana mu na madwon ye se mawu minti ase. Sese. Na hwe. Minua muaku eni budie nti nam suma ni di sa adwuma we. Nananom
adawroma o se ni guase ebu abo no hwe ni guase o no akasa to no so na edi be pa na ope wo wiase edi ni wo hwehwe ewiase ye de ko hin enipe bebrebe ehini ye de ko wa wo mo jana otimi ye ni sei ewiase no onipa bi wo ti asase we so a ondwene ma obi wu de bi onu nko na fu onu nko ni ye di nko na wo hwehwe adwombone nko a papa bia ni nitiri hwembo a wo amokoma bo asase we so kofa asemba na madi wachi ohia we na meboa ni nyina nya wo fe anso ni bebrebe nyina nya wo fe wo yi mi afi wiase na wo watena wiase na se na nanom nka mo kura ko mo ni ho se na nanom ma we ni mu nyina tumi si ya na kana nanom no mo nti ase obo ade ye adom na nanom boa ma de pa bi chi ya o kina eda so nkomo me papa wa na me no kase nti kawa kuma tuyem na ma wani nje kwate Papa. Mimi ada de papa ada sebe wale ana. Hey. Awade asem de menke bi ma so nti. Kwate. So be ka awade asem a kama ho. Kawa kuma tuyem. Eno na makatu. Ochina be da so nko ama. Mi amisuwe. Mi ana mi kachiro. Akamate papa. Wabetena echi wani ase. Ohun ani mguase a obegu mokure ni. Hwe ni mguase a obegu ye okromo. Kromo am wani die pa. Na medwen se bra bone no a na obo no watwede no. Ka wo ba kure yi mu. Nkwasa. Na se na wo sesan. Se wadane huriye moja mpa wutiri muda. Kure idi ndi sen. Boni nsuma. So onza. Kuro no idi enne honam se. Hwe nim guase a wabegumi. Ni hwe ka kire o. We mfa ba ya da ya ma ho. Asema ye kan so ya no. Enya abada ya asem. Nya abada ya asem. Hwe nim guase a wabegumi. Kodi mojafra. Na ye wo se wudi hinta. Nti obi ye hunu. Na so kuro ni din boni nsuma. On se kuro na yu. Kuro na pa ho ntoma ama ho ada ho. Hwe de wo de aba. Afa. Asibe bebi se. De sepia ubeja ya chap. Me hu. Se bi kuro aye no. Ti. Le ma dream se. Chama papa, esa ko bechi. Ana de asempa. Asempa nyisi kuntunu hwani a nchi na eko. Ani mguase ya ofa abreye de. Wo so ko nchi a na bia wo koduru ho a wo behwe de atoto wo no na wasesa abobrapa. Na wasesa abobrapa so bebo. Iwa, kama sro. Mpanyifo so ni ma hwego a. Na wo hunu hyehye. Oda wuruma. Ya fana ni shi, enyi ni se be sense biem. Ya fa pon kokobate. So wada roma. Asante be ma. Pa chopi. Kesiwa. Kokono de. Okwa atwede ho a. Obenya sua hunu sense. Otikuru yi. Wai, timane nko no nkusua de. Tiwa. Mpanyifo se suantie. Ani wonwam. Otuko he. Wudu wako faba. Tiba sero. Ani mguase wo yanyi ni mpirino. Si hona woko no. Atwede ho no. Okoboko wate. Msana mo so. Be yi be ma fofura ma wo ho wate. Ebi pia fa ma na nanom. Wate. Onye fi pon oni
oba adade bisa mo ko ababi nso me ne me ba esi nkunya a yɛtwe ewi enti na me fa sa akonya no so me busa no oba mo nantese yo nantese boko me ka sɛ me wɔ ahintasɛm bi ma ahintasɛm ne nyinaa ne sɛ ɛwɔ nanan me ba adade ne ba no bon ɛyɛ me nana a wɔte wei wo ba adade ɛba no saa bɛpɛɛpɛ ɛmu nkyerɛ mu ne sɛ menim sɛ bɛbɔ opusa nokorɛ na sɛdeɛ waa wonim no me nua wo dini kɔkyekyere me werɛ mu hɔ yɛ anka wobɛkumi wadaroma ɛnyɛ wo basafo wɔ yɛ a wobɛsane me a kasaa bere wakumi afiri ase nti ɛbaa ne saa mene ne mmienu nyinaa kɔbɔ asese ɛwɔ baabi saa bere na ne ho adane bɔ ade adaroma kakra ɔbɛwoeɛ ɔwo ne wawo abɔfo mebɔ nti wo ba na kwa adade ɛka kyerɛ wo ɛna sɛ ɛyɛ me basafo wa no ɛna si bibi kyerɛ wo yo medase ɛberɛ a mene safo a ɛkɔtena hɔ ɛna mebisa no sɛ ne ho adane na bɛrima bɛn na ɔne no afa afuri na wɔyɛ sɛ ɔne mea me ba adade na so yo bɔ adeɛ pɛ na ɔyɛ nti ɛberɛ so yɛn na ɔbɛwo abɔfra yi no na kyerɛ sɛ abɔfra yi ɔyɛ me ba yi ba mpa ɛmu nkyerɛ mu ne sɛ menia ɔhwɛ asansuru yɛ dam yɛ ebi da abɔfra yi nsa ho ɛda afa no ho a saa pɛpɛɛpɛ ebi so da me ba yi nso nsa ho na kyerɛ sɛ yɛne ayɛde hyɛ no safoa ɛna nti saa nsɛm wei nyinaa wotumi yɛa ne boa mu nsɛm abrame ne wote hɛ wafa me sɛ wagya wafa me sɛ wo na wafa me sɛ yɔnkoɔ wafa me sɛ wo ba wantumi ansane ma hu baabi a ɛkɔ ɛne baabi a ɛba papa deedi nkan no mɛsrɛ sɛ wode bɛkyɛ me ɛsiane sɛ nsɛm no antwa yi nanso ne nyina mu papa ɛnyɛ me a ɛdusɛe bɛdaadaa me ɛsɛ me ne adade nkɔtwe mpena ɛsiane sɛ adade ɛwɔ agyapadeɛ bebree na wɔpɛ sɛ wɔfa kwan bi so na wɔgye bi nti wɔde me kɔ n'abrabɔ mu na wɔagyina so na wɔagye adade agyapadeɛ no bi ɛsiane sɛ adade ɛka akasa bi kyerɛ ne mmere bi atwa mu a ɛntwa yi odi wo yaw ɛno nti na wɔgyina so ɛdi no saa bɔne no papa me ne adade tu anamɔ no mebɛhu sɛ wɔyɛ nipa papa nanso ɛsiane sɛ ɛnyɛ adwempa na mede kɔɔ ne nkyɛn no nti no ɛno na ama maanyɛ na waresɛm antom nyinsɛn no so ho nsɛm so ɛyɛ sɛ woamfa adwempa na kɔɔyɛ a na nyinsia akɔpie mu no so ɛdeɛ na ne si kwan so ɔbɛbɔ no maneɛ papa deɛ nti a mamfa nyinsɛn no ama adade no na menim sɛ mede nyinsɛn no ma adade a ɛdu sɛe ɛbɛnya nyinasoɔ asa akɔ so aha adade ɛno nti na ama mamfa nto n'anim ɛneɛ na adu sɛ na wo no so wone no obibi yɛ anaa papa ɛberɛ korɔ no na me ne adade twe mpena me saa berɛ no na me ne adu sɛ so wayɛ wo ho bi kura mu wonim sɛ nsɛm yi atwe mu adwene si bibi so ɛbere bi adade bɛtena ha na metwetwe nkɔmmɔ akɔyɛ me nana yi faa so kɔhyɛe na ha mu na ɔmmra koraa wɔ sɛ ɔmma no panyin sɛ mogya ɛmu odu sene nsuo na de adeɛ wɔ no so ɔde benkum na ɛyɛ dɛn agyeɛ safoa nti nhyira yɛ me ba nhyira bra papa nana ko de mefa konya menya yisu nanka me de asɛm ato safo wani sɛ akwanda hɔ ɛne ɛyɛ ho duro ɔde ma nkɔm ada worɔma ɔne to yi safo a wo de
nananom ayɛ adoma ma ɛbaaba yɛ ntɛmidie mesrɛ sɛ kambɛsɛ nkame wale wo so obɛti ase a ɔhene wei ɛnyɛ yɛ nim a ɛwɔ mu sɛ mpanyin aka sɛ ahwenni ate mpanyin nim a ebi nyira deɛ nanso yɛbaa no nkɔmmɔ sɛ mokɔsi nkonya na mokɔtwetwe nkɔmmɔ no na so aba pa a na wabrɛ aba no bi ne yɛhwɛ so adua na akɔ wiase nyinaa na mmom sɛ akɔso aba bɔ no deɛ a ama matwa gya atum na mahyɛ no nti monya no baanu nkɔmmɔ na ɛyɛ frɔmpɔn ɛne adade ɛne me basafo a yɛn nyinaa yɛ nipa deɛ ɔdoma nkɔmɔ pɛ ɛna wɔyɛ wei na nsi a nka na wose ɔnka ante asefo asase mu nti na ɔdoma nkɔmɔ nim sɛ biribi sɛ ɛbɛsi na ɔbɛfa kɔa bi so sɛ ayi papa ayɛ dɛn afiri mu nanso kakra mɛka kyerɛ me bɛyi ne sɛ ɛduru bere bi ne woanhwɛ ne yie a ɔdasani ɛde wobɛsi hɔ sɛ ahyɛ nsidua anam so asɛe wɔ bi ntiri anyɛ yɛ a na nam wɔ so ne agye obi nkwa afiri ne nsɛm nanso ka ɛhunu sɛ ewiase wɔ si dua mu bɔkɔko a no no wabɛsi kim hwɛ yɛ wa wo so fa mu hwɛ baabi a wokɔkɔ pie sɛ wo so tiri anyɛ yie ɛna wankɔ pie papa yi nsɛm a ɛbi anka wawo mu kura nam so ma wo so hwere wo nkwa hwɛ o hwɛ ɛwɔ dasani ho wontimi nka sɛ wo ne ɔdasani nnante nanso ɔdasani naa na ɛbɛyi ɔdasani ama meka nyinaa yɛ nipa nanso ahwɛyɛ nti ɔsɛ yɛ nyinaa so hwɛ yɛ ho yie wɔ yɛ ho ne yɛtu anamo a de nka nkɔ bɛbɛ obi abra bom yɛdeɛ bɛsɛe wɔ bi yɛdeɛ de wobɛba fam yɛhu sɛ deɛ ɔde kɔ akɔyɛ wo nua no sɛ obi de saa yɛ wo a woyɛ nipa ɛbɛyɛ wo dɛ